Nti wo de wopɛ sɛ ɔbɛ yɛ dɛ na apɛ sɛ obi fɔw a to nsa frɛ bɛrima bi di dɛ. Because ntumi sɛ wohyɛ da korɔkorɔ na asɛ ne ne di kɔmɔ na di nkɔmɔ ne wɔ fɔ ho experience ma fɔ akyɛ o ame fɔ yɛ afɔ ayi no hwɛsɛ no wɔn wɔ hwɛsɛ korɔ wɔn ya ade no wɔn ya bondi mi de mo dɔn ne ti di o ɔno no mi mo dɔn ne ti di. Way. And when I say my way, I mean my way. Since I'm the one with the funds, I ain't the one with a gun. My killers put the red dot on you, seven up con. Punchlines got 'em thinking I'm related to pun. I spit intellectual bars, it ain't my fault that you dumb. Kumasi boy with a flex, reppin' no sacrum. But ain't no city in this damn country. I For me din de Armstrong Paulino Ade. Sɛ wo subscribe to channel wei a wohore nneɛma bebree. Aha yɛ Paulino Multimedia. Subscribe na click bell notification sɛ bɛyɛ anytime you drop any video bi and you get it straight. Kɔ Instagram te sɛ deɛ mafa me phone na wakɔ Instagram na wakɔ Paulino_com na wakɔ follow yɛ also. Ɛna ɔhwɛ me kasa mu a m'ani agye yie because adeɛ koraa sa but m'ani agye. Mentwaa bi because mentwa bi. Ɛnɛ ɛyɛ Kwape a papapa birthday. Ɛyɛ Kwape a ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ Ghana sini mu no. Ne birthday ɛyɛ ne birthday so a na ɛwɔ sɛ ne nuanom celebrities ebegya no na wɔn begya no so a yɛn yɛn hwɛ mu a wɔn ma ha nkɔ saa. Ɛwɔ sɛ yɛne wɔn yɛ dɛ ɛtwitwe nkɔmɔ na wɔso hu deɛ ɛkɔ wɔn de wɔn daadaa setena mu bra twɛntwɛn nkohene na na abɛdi dɛ. Ntwa asuo bɛtwe ne bo anana nyansabo akɔ barima bɛdi dɛ na wamɛdi ayɛ ase kɔm megye so eburu. Wamɛdi dɛ. Ayɛ ase kɔm. Saa de wei dabi ame nhyɛ da nte ase. How? Bɛrima bɛdi dɛ wamɛdi ayɛ ase kɔm. Sɛ barima ɛba bɛdi ɛdɛ wama mɛdi ayɛ ase kɔm. Nyankopɔn yɛ wadom owale wie na wopie abɔnten a woyi wa o chop money ne da hɔ so woyi no 1 month o, sɛ woyi no 2 months o, wɔbɛba no wodwale wie a ne asa aka kyerɛ sɛ daddy bɛdidi. Mo mu bi koraa deɛ, mo yere na ɛsɛ nsuo si mo bath house ɛne mo girls na ɔma sɛ asi mo hɔ na moakɔ dwale mo wie a wasa asɛve wadidi na wadidi awie no, ɛno yɛ deɛ wobɛdi ada na aka deɛ ɔbɛda adi ɛhɔ no ne asɛm no. Nti ɔne bɛrima bɛdi ayɛ ase kɔm. Ɔkotwa asu ɛndeɛ sɛdeɛ ɔpɛ no na afa no. Okay, bɛrima de bɛdi dɛ ha. Ɛnɛ yɛ Kwape a awoda na yɛn nyinaa nim sɛ obi awoda biara yɛ ne da a ɛyɛ ne da soronko a ɛda no duru a ɔde aseda ɛma Nyankopɔn yie. Na ɛyɛ dɛn na wobɛpie mu wɔ ha se? Ɛdi kan no, mɛfa akwanya wei so na makyea wo ne watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa na makyea fans of Barima Bɛdi Dɛ ɛne ɔmo a ɔmo mpɛm asɛm nyinaa sɛ ɔmo mmom koraa na ɛboa ma abrabɔ no yɛ tenene because obiara pɛ w'asɛm a ɛma wo sa twa no wohu no yie. Nti adwensakyera wɔ hɔ ma ɔmo nso ɔmo ti ɔmo nso bɛtumi asɛ sɛ ɔmo adwene no ɔmo bɛpɛm asɛm because Awurade de mmerɛ ne nna na ɛyɛ biribiara. Ɛnɛ nko na ɛkyena nko. Nti nnɛ na ɛyɛ bi a meme bɛdi dɛ ebia na ɔkyena ɛyɛ wo. Yeah, ɛdi kan no, yɛmfa aseda ɛma Awurade. Baabi a ɔde yɛba bɛwie no, ɛyɛ n'adom ne ahummɔborɔ. Sɛ now no, every weekend biara no mewɔ Accra ha. Nti anɔpa yi deɛ, nokorɛ ni na maboa me ho koraa awie a nwura bɛyɛ 12 na mehu sɛ waposti ne pictures ɛne some platforms bi a ɛwɔ so ɔde abɛgu so na mehu sɛ okay, ɛyɛ me nua no birthday, but na me expect sɛ ɔbɛyɛ sitting kakra a ɔbɛto ne nsa afrɛ adɔfoɔ sɛ yɛmɛboa anaa yɛ deɛ Nyame ayɛ ama no, yɛne ne ntena ase ne yɛnto yɛn nsa koraa na biribi sa. Nti anɔpa no a mɛmɛfrɛ no wie n'akyire no, ɔsan frɛ me sɛ sittings bi wɔ hɔ. Nti deɛ meyɛ biara no sɛ mewɔ around deɛ a, ɛna ɔno nso nim sɛ every weekends biara so ɛwɔ ha. Nti na wɔ sɛ metwe ɛkɔ no ɛba akyire na meyɛ me ne wo kasa. Wohu sɛ kɔɔso no baa na ɛba ahamakye ɛwɔ sɛ mekɔ set so. Nti amanfoɔ so twɛn sɛ mɛyɛ dɛ obi a wagyi mi deɛ ɔyɛ ndɛ a wagyi mi ɛmfa ho sɛ ndɛ yɛ na woda ɔhene wɔ ɔhene. Wasesa n'ataare no. Ɛfɔ ɛwɔ ho. Sɛ ɔyɛ fɔ. Wasa akɔhyɛ white. Ɛna mbisa ni. Opa fɛ anigye ma yɛnyɛ deɛ yɛyɛ ne nwie na kɔtena ase asomdwe mu. Adeɛ mo ayɛ mi. Kwame yi ɛna mi kyerɛ mu no, opa ma mi nwie na kɔtena ase asomdwe mu nti wobɛtumi akɔ. Ɛyɛ sɛ adeɛ ɔyɛ mi no bɛ sɛ. Ɔwa dɛ ɛnna sɛ yɛ part one. Deɛ ɔne Don Little yɛ no. Okay, o deɛ mo wia. Mate, mate, mi nua, mate, mate, mate. Ɛyɛ Kwape a ɔna yɛ ne birthday nti na ɛwɔ ha sei no. Ɔhwɛ video na American post video bi, Don Little ɛne bɛrima bi di de wɔ ha yi. Ɔmo ayɛ ne kyakaa ama ne ntaade nyinaa white ɛhyɛ no atete. Ɔmo ama afia ne yie ɛna wasa akɔhyɛ white a ɔsan de abɛgyina ha no bɛdi dɛ. Nti ɔfrɛ na ɔsɛ mebɛtaa me nua n'akyi na ɛna yɛ nyinaa yɛto yɛn nsa na yɛde aseda ma Awurade. Nti wohu me wɔ ha a sɛ nɛ mewɔ baabi Kwape nkyɛn a. Na ɛnyɛ biribi foforɔ biara. Ne birthday na ne yɛn nyinaa no yɛtwa hyɛ. Yeah. Nice. Because na mprɛn pii na wɔyɛ wɔn sɛ ɔdɔ ne Kumawood mu nti ebi obi yɛ n'adeɛ ɛyɛ ɔno nko ara na. Kyɛn wonim ɛɛ Yesu asuafoɔ no koraa na ɔdɔ nim. Okay. Saa deɛ da biara na ɛha me kakra. Nnipa abrabɔ a wobɔ biara ɔsɛ ohu sɛ baabi a nnipa mmienu mmiɛnsa ahyia no nanso wɔ hɔ. Ɛno nti na mfomsoɔ wɔ hɔ. Mfomsoɔ wɔ hɔ so nti na bɔne fafire yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Adeɛ baako a ɔsɛ ohu ne sɛ wo maame ma koraa sɛ moyɛ ten a ɛnyɛ na obi saa ne te. Wobɛpɛ bi asɛm akyerɛ Ɛna wokɔ dwam a deɛ ɛwɔ Kumawood na bi wɔ hɔ. Rasta da biara captainship ho ahoni yɛte sɛ wɔn ko ho. Ɛɛ wokɔ hospital a doctors ɛne nurses saa beef no. Ebi wɔ hɔ na deɛ na ama yɛ deɛ na ayɛ different ne sɛ yɛn no deɛ ɛto doctor a ɛɛ yɛbɛpere akɔhwehwɛ de aba no baabi a yɛkɔhwehwɛ de aba no ɛhɔ na yɛyɛ wɔ dada nti yɛn na ɛba abɔnten nti sɛ ɔdɔ ni hɔ ɔdɔ ni hɔ no deɛ yɛnyae wate aseɛ sɛ ɔdɔ wɔ hɔ sɛ ɔdɔ ni hɔ o yɛnyae saa ɔdɔ ni hɔ ɔdɔ ni hɔ no ɛna Kumawood ɛna Ghana sinifoɔ mo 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 nka mo nyɛ sei Cain ne Abel saa wɔn ni kura wɔn baako afa dua nhwɛ onua tirim. Enti nipa deɛ, deɛ ɛwɔ sɛ ɔde hyɛ wo tirim sɛ, deɛ ɔresere kyerɛ wo no, ɛyɛ biribi nti, deɛ ɔmuna kyerɛ wo no nso, ɛyɛ biribi nti. Enti wopɛ o, wompɛ o, nanso wɔ baabi. Ɛwɔ baabi. Yeah. Alright. Sɛ wopɛ o, wompɛ o, nanso ɛwɔ baabi nti, wo a wonte aseɛ sɛ ɔdɔ nim no nti na sini no agu anaasɛ aba fam no, Sini ɛno ngui. emu Ɛno yɛ ama me mpɛ sɛ nkyerɛmu mɛte. na wa wayɛ no, ɛ aba fam. Sini ngui. Ewiase first no, ne yɛ sa like kɔhwɛ TV. Okay. Woduru hɔ obi tumi hwia wɔn atuam sɛ bi a wohu bi a. Ɛwɔ hɔ a wɔwerɛ wadwale anaa wonwale. Nti ɛnɛ saa deɛ ne ne hɔ biom TV agu. Saa na wiase no sesa. Ɛnɛ me phone yɛ kuti me ekuta me mɛtumi ahwɛ me DSTV wɔ so. Mɛtumi ahwɛ wei wɔ so. Nti sɛ first na wote Kantamanto Opera Square Dum Kanda no wonte biem. Ɛno na agu. Saa line no deɛ ɛmma biem ma yɛ dede wɔ w'asom biem. Ɛbɛduru berɛ bi saa taxi adwuma yi kura wonhu. Ɛnɛ ɛsɛ yɛfrɛ biribi de boat. Ɛbɛkakra north bɛba, wɔhyɛ bɛba. Nti wofa wo phone na sɛ wonim o wonim o pa na woyɛ dɛn na wosene. Ɛnɛ wotu fie a wotumi wɔ da aduane ne yɛde abrɛ wɔ ɔda mu ɛnaa meboa. Kane na womfa bowl nkɔtwɔ ba a. Saa ne wiase no ɛsesa. Nti sɛ sini no agu sini no agu no deɛ ɔmu nya aka ɛngu yi. Moka agu saa na meyɛ mahye me kɔ hɔ na medidi. Oh, agu deɛ ne sɛ. Wano aduane so bɛbɔ. Moka sɛ agu ayɛ sɛ moyi mano aduane hɔ. Nso menim tuo twe, na menhunu tuo so twe da. Woka nsɛm yi a woka yi ara twe m'adwene akɔsi nansa yi adeɛ bi a na ɛtrend wɔ social media so because sɛ wokyerɛ sɛ wiase no adane anaasɛ improvement aba, technology atake over. Um, ne yɛ sɛ fix the country, fix the country. Ɛdeɛn na wonim sɛ wɔ Ghana yɛ fixe a ɛbɛboa yɛn nyinaa? Ɛno ɛyɛ yɛn nyinaa, me ne wo mmienu koraa ɔsɛ yɛ fixe country no. Okay. Sometimes ɛwɔ mu sɛ mpanyinfoɔ no wɔn wɔ wɔn nan so, yɛn nso yɛ wɔ yɛn nan so. Torino. Ɛduru bere bi a ɔho wokɔ mantam bi a wohwɛ efie sisi hɔ na wohwɛ mpanyinfoɔ bi a tete ntam hɔ a sɛ wokɔ srɛ no 20 million na wɔanya bi ama wo sɛ gye kɔdidi a na ebi a aborɔ na ɔdi wo ɛnaasɛ ebi na fa na ɔmfa ma wo nti sa ɛduru berɛ bi a ɛma ɛma saa atoyɛnkyɛm no ɛmɛto esum na ɔwɔ hɔ no nti na kwamukani bi mɛtena po no mu hɔ ɛmɛdi ma wu okay yɛyɛ ankorankora Kane na na wiase nnya nnuruu sei no, na yɛkɔ nsu a, ɛsɛ yɛkɔbɔ nsu kwan. Ɛɛ, mmerante anaasɛ mmabun a wɔn ntam hɔ nyinaa, yɛka bom ne yɛakɔbɔ kwan no. Nti sɛ mete mantam bi na mehu no sɛ efi ɛremene a, bɔɔla bi no, yɛ a yɛtumi ka yɛn ho bom na yɛtu. Na mmom yɛtu wie a, ɛberɛ a MP no ba yɛn nan ase sɛ yɛnto aba ma no no, ɛhɔ na yɛbɛkyerɛ no sɛ. Yɛtu wie a yɛde bɛkɔ he? Yɛtu bɔɔla no a? Oh, yɛ a sɛ, nti me ne wo mmienu gyina ha, yɛnim baabi a yɛde bɔɔla agu. Sɛ wɔ sɛ ebi aban no provide. Wamɛyɛ ɛna wamɛyɛ no ɛɛ kɔlela ho ahɔni na ɛba no ebi nya ne ba. Mm. Nti wotena ase sɛ ɔmma mɛtu ntum aba awu. Okay. Ntontom na ɛwe no no ne nsɛm ba nkra nkra ntontom hwɛ m'ani so apɔ no no menim sɛ saa nkra ntontom yɛ fɔke saa. Wode ka afo wɔ so hoho nti wotɛn ne seɛ na su. Ɛdeɛ kyɛn no manya malaria. So nti ɛduru berɛ bi a ma yɛn ma bomb street bomb sɛ wei kwanti na akorɔmfoɔ bɛwia mantam hɔ ne yɛkum nnipa bi na obi yɛ o oh, o oh, ne na yie no wei akɔyi sika na ɔkɔbɔ nsaa na ɔyɛ sei but yɛ mmienu no thank you yɛbɛtumi aka yɛn ho abom ne yɛafixe saa street bulb no but MP no ba sɛ yɛnkɔto aba ma no hɔ deɛ ɛbɛkyerɛ ne sɛ bulb hyeeɛ no wammɛyɛ. Na sɛ ɛdɛn a yɛbɛto ama obi foforɔ so so. Sɛ nipa no so saa yɛ saa yɛ nyɛ ɛndeɛ ɛndeɛ bɛdu obi koraa nto aba no biem because sɛ yɛto mu akora na sɛ ɔma mmɛyɛ a yɛa ne yɛbɛyɛ yɛ adeɛ deɛ mebɛha me ho ayɛ dɛn. Nti nti in this case no you go for fix yourself no. Yeah, fix yourself and the fix the country no so nyɛ adwuma. Okay. Because deɛ woka na nka meyɛ abɛka sɛ don't you think sɛ ebia when we fix the country a wo na wobɛ fix it. Yɛmfa no sɛ yɛn Ghanafoɔ no a yɛte ha no a yɛ misbehave no ebia mekita drink mawie a mɛto atwene ha. But me Ghana ni korɔ no a meduru Singapore a ebia ntasuo koraa mentumi nte nto fam. Menkyerɛ wo adeɛ bi, w'asɛm no a woka no ɛtumi duru berɛ bi wo ara wotumi yɛ efi wɔ wo fie but immediately abɛte sɛ bɛdii dɛ ɛsɛ ɔba ha no Woka kyerɛ wɔn, ee mo mo. Mo mpepa nneɛma na mo nhyehyɛ wɔ fast. Thank you. Nti eduru baabi a ɛyɛ yɛ a yɛbɔ apayɔ. Ɛna problem baako paa me wɔ wɔ saa fix the country na ɔno ka no. Na ɛfa baabi me support wɔn na ɛfa baabi me support no. Ɛyɛ yɛtumi yɛ kwan bi. Yɛnim yie sɛ kwan wei a yɛyɛ yi ɛyɛ sika na yɛde yɛ. Adɛn nti na gutters na yɛyɛ no yɛmmia mu. Na yɛnyɛ no prɛko. Ebi yɛtumi yɛ kwan no one year. Ne yɛsɛn bɛtutu deɛ ayɛ dada no. Asa ayɛ no foforɔ. Ɛno nti na maa mekaa sɛ sɛ adwene no anyɛ adwuma a. Nipadua no brɛ. Thank you. Meto ase paa. Ɛha ɛyɛ um, Kwapia birthday nti yɛntwe no bebree saa yɛbɛgya no na wakɔ. Bɛma yeah. ɛyɛ wo sister Matilda Asare yɛkɔka wɔ UTV. Um, nkurɔfoɔ bebree gyee n'ano sii bɔne sɛ ɔse there is nothing to fix in the country. Um, video no wohwɛ bi anaasɛ nsɛm no wotete bi? Nokorɛ ni, this week, from last week up to this week, na busy no wɔ hɔ kakra. Okay. Nti sɛ meka sɛ metumi hwɛ bi a, na meboa. Na obiara wɔ akwanya sɛ ɔkyerɛ n'adwene. Okay. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Ɛna akwanya no nni hɔ a anka abatoɔ nyɛ dɛn? Ɛmma. Ɛmma. Nti ɔno no botaeɛ a ɔde kaeɛ no, nokorɛ no mennya nhwɛe, nti mentumi nka sɛ deɛ ɔkaeɛ no yɛ anaa deɛ ɔkaeɛ no nso nyɛ dɛn, ɛnyɛ. But eh, sɛ ɔka biribi tiaa Ghana na Ghanafoɔ ampa a, wɔn mfa nkyɛ. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Ɛna wo nso wokɔtwerɛ biribi wɔ hɔ, na sɛ wo nso wonim sɛ adeɛ a wotwerɛeɛ yi, woantwerɛ no yie a, kɔpepa. Na wɔn a wɔn screenshot no bɛgye kwan bɛfa so abɛpepa. Alright, I have Pauline Watts with Abraham Danse so near Yeah, that's it. Said, hey, your first time I subscribe. But, mo subscribe channel, no, mo subscribe channel, no, but, and never phone nipa. Obey there. Me phone nipa. Okay. Me do birthday the auto nsa frɛ, me mlo hwe ba me fo. Oh yeah. Oh, me na feel say oh, me me oh what day. Ɛna me nim deɛ ɛna abɛfo me bi. Me me deɛ me rate me fi. Ada what sɛ me ana. Woto cake ni ba me di no fridge mu kakra nkakra. Okay. But wo deɛ deɛ me mmerɛ wo hwee so mɛfo. Nti wo deɛ wopɛ sɛ birthday yɛ dɛ na apɛ sɛ obi fo a to nsa frɛ bɛrima bi di dɛ. Because tumi sɛ wohyɛ da korɔkorɔ na ɔne ne di nkɔmɔ. Ɔne ne di nkɔmɔ wɔ fɔ wo experience. Ma fɔ akyɛ o. Amefo yɛ afɔ ayi no whistle no. Wɔn wɔ whistle korɔ. Waya. Ade no. Waya. Bondi. Mi de mo dɔɔni tu di o. Ɔno no mi mo dɔɔni tu di. Nkɔfɔ asɛm brɛ mi. Nkɔfɔ. Afɔ no. Ah, na wo fɔ obi a. Focus here. Na fɔ me part of my. Shoulder part. Akwa no kɔn dɔ me fɔ. Mi de onya onya fɔ mi na nsuo ka mi a ne sɛ ɔkɔn dɔ me fɔ. Ɛna mi sɛ dɔn wa sɛ hɔn na mi sɛ ah mɛ kan ne kɔ ɛdan ho sɛ deɛ ɛkyerɛ akokɔ no ɛna mi bɔ ne nsuo kɔ yɛ afei no ayɛ basaa afei no mɛ nso wa start yɛ dɛ ɛpeke yɛ but still na update no. Alright, nti sɛ wopɛ sɛ o birthday yɛbɛfɔ wo deɛ anaa sɛ wato nsa frɛ yɛ yɛbɛfɔ wo saa wɔ interview nti nyame yei adwene no anyɛ adwuma. Nipa nipa no bɛ brɛ. Bye bye.